Buobuduro ye bosom bia mu odu yie wo ye tete bosom e di ni twa asa e bo asanteman obli Komfo na chi wu ye no eja Buobuduro no Komfo bia no ti fa Buobuduro enfa Komfo bia bi enfa Komfo e be dire se baba obeba e be dire pa adentia se Buobuduro wanya wo hene pa oboso Buobuduro mu ye pa ani baba ye dire obeka Komfo na chi ba santeman wa ko mu bi bosom wo de na de afiri apre ni twi ene baaye apre eni twi ene baaye eno so wo he o de free yafurumu ani asase so ene baaye nti mu hye ne ho nkoma na Anokye obli Komfo no chi obi an hye ne ho nkomo obli Komfo no chi kura no won trafa ko o chinchira mama no o chinchiri kuro so odumi ni pa ni bi enso kuro odumi bi odumi nsuo ade na sisi na obeda ne bosoma na obli Komfo no chi tumi a oduma ko de ma na so tumi oduma ko de ma Anokye no se abibi fo hwe ni ya ko che Yesu e ba ne se no wi ai awure wa no o ho de no so tumi we nyina e ba ne se ashe we de menka Komfo no chi asantefo se wo kira patre ene ko fo oba ene oba ne ko twempana o ji sika duraba anyway omoboa owoye ko sie ya oi ai o jaya o ye na de ai o sie wa o oi asantema ya wade ne ya shade asantema ye wonso bi so a oswa oye kokorowa gota fam bibia fam ele de chichira asantema ma asantema ya asantema senso ne Komfo na che nya senso na ka asantema ntimi nyina da enso de mienu kase pa ene obodi na chiro ofe so hine odi kan so kontokwa na sese nyanka wono a ka asante so nya asante wonde chetre se to etina ko tonsum edi trenu ko wonde bawuro nso ko tiye ko yi trenu fim pie e be sha asante man se o yi trenu o yi pie no asante man boje su hey ye beti se Komfo no chi e be me o ka so bojo man krobofo no bofo eno so ba ne se bofo e ba ne se no obli Komfo e chaw kaka esu wiwi mu titimpa ni sham mamone be kakra wate SuroWiase TV one SuroWiase anache se unyini nche nti se bia wo history bi anasa story bi na pesa one ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase na freye afen so odi dafunu wo hu ne ma ehu ye mochire woman anasa okopo so hayo mu ensem nyina no mesero se wo be fa ye number no bebi a wo bia ne be ba ne no aba betwetwe enkomo aihu ene Nana Kwaku Nframa kotobo asanso ehia na aba be din komo bebre e de afa bosom bia ya tene din aye friend Buobuduro ye beti na bakwasam kakra e de free Nana Kwaku Nframa ho opa dumwono na yen kabe ye na shaman miye ewie na makano so asham ofo de ye to na ansa na ebedi kan ko Bosom Buobuduro so no Nana wo ensemienu bia I think say G2 person waka odan na di e de kira hwefo ansa na yakọ eye Buobuduro ensam no so bofo bia boko biafo bofo na so person ka bibi kakra efa G2 ne ma bia wa na no mo ba ha no e ka kira mo se afa se ye shi ya mo twa no enu se won sam na enu 40 days en enu boso ba kwa mo sam na no ne bofo G2 achi baifo won de ba ye die on fan sa ho se ene mo ka sa bofo e no Komfo so no mo ka sa ne mi busa so oba e de na be hu ye e de na be te ye e be te se G2 achi abaifo mienu to afasha no so ka so be che miensa mienu aba
40 days wachi mienu oti ahyem no wachi mienu na mienu wachi wo mososo no ba ko de ebeka ho ahyem de no manyina waba yenyi tire musuo no ene nen soso mo bato ye soso oba ba akon soso eye ne ba a wo hye na wade ya sebi before ji to akwache no bondam ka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  ene nen soso oba ye ehun sika ne nsa before ji to ji ye nyina se mo hunu bi enti ehye ene kuda pa ko before ji to didi enti maame no wonko na kwasiye da amamane ne amane bi ehye before ji to bia na ne ba ho to ne bia no ebe ya tachire ne ehye ke ne tra bo so enso maame no edi sun ene sebi awreho kodwato ka sebe pa ya chew ade bofo samo de netina bonsambo no so bewu ana wongu ena mamere kwan no say bonsambo ne beifo ntine bonsambo ni siwo ne obese ye amanfa ne antena so ntine ya gine be ya de ti se ebo so be so betena de a etimi ekira mamere na mane bi mane yo oyo de a esiwa enti wayo ti se maame no oye fedefo ena ne kunu dwuma so oye soso no emu oduru ene se na nanka ne kunu nanka bofo je to che ni di anka mansa mehwe na akoye ne bapanyini enti odi sunu di srede ebuku tudwe sa e wodwato afo yin wa ene fi hafo ma nyina bedwato ye ene bofo sa se muje de mudio enya je mudie no e wo ba bia enya me nko a ene nye bofo je to nko na ye sha se on baso eni para betra boso na ye chirbe ya de na wo ye dia esiwa se amamra ne ye no ma ne hia nto de bre ya ye wie oti ahyem sanati ye enti so de obeye na mamre osa mane ni wia no ko no osa koye biem na mo chine no so meye nde masaja mamre na de do betra boso se de ne mo ho no ayo ene betra boso ene obeka de ye kro betra boso oka so ntan so ibe kono bofo yate to enti said ye message to no so waye no firi se wono won ka asem ama asem no emuso si a shefa wie na wa hyehye enu 40 days ya awukudi bi wachi be fo na mpa watima chiri mienu abeshi bo so ena mienu aba ya mamre de ne so obe ma dada ena me ka sei to twene e chire okọ to muhu bi wo ho no to o meto so wato gudemu o meso do wato enye dan na wo se ne be fo na open ache no se suma no to bo no ankasa ho so to bo no aye dendere o de kwa probo no o ye de obeba nti se tu bo na ye oto e de gu ne ho no aya ewurawura na na sesensen no ho enka no kura enka no da setiga e tuto hwesuma anim suma na anka no so ko hweda anim a edan mo tutu suma no do na no enya no o wura dem henya ya anya suma bia hwesi da no ko na aburu da no suma no timi ofo yate to yemra Buobuduro to medeshia Buobuduro ya bosom bia mu du yie o ye tete bosom Buobuduro ye tete bosom e di ni twasa ebu asanteman na Buobuduro medical akabi ebi wo balekashe fufu Buobuduro wa tete bosom ti Buobuduro de bosom kasia ni mu duro ena Buobuduro kra no open kasia pa awagona ena Komfo na chikom no Buobuduro ena Komfo na chi ni bosom kasia pa no ni Buobuduro ti Buobuduro de oboboa asantema pa ma asante kokon ama nkrumidie bai enti Buobuduro sei no aya agora de no senka ye shefa na wo Komfo a she Komfo no otena paka mu kese Komfo no kra no a na Komfo be Buobuduro no wona se ko ya agora hene fisa no che Komfo no Buobuduro wona be ya agora hene otumfo mara agora ma hene enti no komnye no sa ya agora hene tika Buobuduro ne de nka ya agora adia enti ka Buobuduro ne se ka kro nyina ye ne dia ke ton sa se kra no a ye se ka Buobuduro de nke zikiri ne re egugu ko hene susikam ka de ko Buobuduro ne se ka ye agora hene eso na asante am bibia ye de asesa so ahono nke yesu nsumu de beto ye no ti Buobuduro ye tete bosom a
ye ka santema bosom mo kubua santema ya wontimi nyi Buobuduro mfiri mu wo de twa asapa ana na ye yire Anokye obiri Komfo ha ne woso ano tira shebeda wono bofo wadama Buobuduro so ye bosom kase pa oyi nsu bosom ana yo kan sano Buobuduro ye kuma ye tano Buobuduro ye tano ye kuma ye tano ene ye pesi ye kum a ye tano Buobuduro ye tano suman etise ta kofi te kwame kubiri mu sanatiye oye bema na be Buobuduro ye bema Buobuduro ye bema to on mi pese si efi se Komfo Anokye wuye no Buobuduro ntimi nka obi se de Komfo obiri Komfo Anokye wuye no eja Buobuduro no Komfo bi no ti fa Buobuduro kira bosomfo na hwe bosom no abosomfo de bi wo ho amoye amamene na amane edema wo mo eto bi kura ye wura opimsuo tumfo setu osoma ama ye de ni dwan ne nsa eko Buobuduro to apart from say bosomfo ebe ya amamre ne amane na eye bosom na se de so onpeso be kan obi a na se bosomfo pa na ope Buobuduro betima ka enipa no betima fa Komfo demne ne nyanson friche oba bi wo wa se de besini ni kuna tena no oni ne kru tena sundie papa yomu a na be mani wo oba bi wo se a me kura wo de me nwale biem etimisi enya wanwa to eno che se Komfo Anokye no mpeni fiefo yi ana se Komfo Anokye fiefo nyina omo nye ntina Buobuduro aka se Komfo Anokye de ne kure ni wante de kuro mu no ankom anyini odi tubata o odi tubata odi akomuni free awukugwa ena ko de nkyira mamu oti ahyem no ena opinso o se atu odi kan ko hu no a ofa no yonko de ne ba santeman de koye no entihia no yekobo na agora hina no wakoma agona no onso Anokye Komfo so efie okosue mu no won se ekoye abusua enti owuye no se afiefo no ene ediesu man sisi na me ka se na nse kura nkyai okugwafo eba ho besira wo eba agona besira magona so so ko wo mo hwe wo munji enye wanwa kwache otumfo nyina enti Buobuduro no wono na enwale biem enti Buobuduro no ofri awukugwa anase ofri agona Buobuduro de ne kurani obiri Komfo de na akomba nyina no na Buobuduro ka ho na agona no ko bo sesen okotim suma nyina se wansa amfa akona nsa ankwa awukugwa biem because ebia Buobuduro ni agona bosom Debi Anokye ne betim bibia ye bibia ene ye aya agona ajapade sanatiye ye hu sese Buobuduro mfa wo bia ene wonya so mfa wo bia wo ma ebia wo hwehwe do peso wa ena anya Buobuduro we nko enya agrade ne nko na Buobuduro ne umbebre pese bi wo fufuo balekase eso otumfo de pa Buobuduro no Kwaku Nframa de binimu ni se Buobuduro kra ofa Komfo no wa ne yire o wale ba ne edene ofa Komfo edene pa eche ba se fi se Komfo Anokye wuye ye kra ya meto se Buobuduro ka se Buobuduro ne droso ebi wo fufuo so na wo ne Komfo ye kan de na wo Komfo Anokye so ane de ne kure ni emfa Komfo bia biem emfa Komfo ebe de se baba obeba ebe de pa adentia se Buobuduro wanya wo hene pa oboso Buobuduro mu ye pa ani baba ye dene obeka fi se Buobuduro no keka wa onen ka ye agona hene o ene se abalance se Buobuduro ka obi a ye side ahini na sa ko fufufuro mu woti ahyem no eti se fufufuro kwa se ka wo no hene kura no ba kura no ena abeso suma ne mu ye di a suma na hunu se wanya ne hene wanya do betima pija no wanya do beso na sene e de enye wanwa wanya betima gunsa ya mamana ma suma naka no wanya hene sa fisa agro hene na anu okọ ne krachi am ye na yi mejere se Buobuduro kra wansi woda fisa na ne nyi na nam ho sa wanko so enso bia ka otako wogunsa kwa ya mamana na mania kwa anafom sa ko benyina che
apart from Buobuduro titi Bosom no on ya tin nka sisi ebi wo bi ma ye ni mana Buobuduro no Buobuduro ne bia na Bosom titi Bosom bi kan ho omutwa asa na ye ni yenim Anokye suma no Anokye suma no nukure ni me nka asem fififire no ko hu saman di ni me na yeka adwane wato bafana mu kyanso ne yekiri wote asem no na wo kan sempia ohutra wo ka sempia ohutra akoye butumade ye mieso sa na obiem sa Anokye de na ye Buobuduro agona na mu Buobuduro wo ma tese bofo je to wo mai duro na wo boafo wo na de akon wo so ahon sanatiye ti Bosom bia woni ma enti Anokye nye Buobuduro ko na ba no so na Bosom duro so emote nyina so wo eje Buobuduro ene ne yensankire ne no Buobuduro de ɔne na kire kwampa muntwa sha wei munfani po won shafom muntwe tubu akodua muntwe nti fani ya kire ma na asanteman asanteman munkodua dua wei wo kwaman munkoye wei sei Buobuduro de wo kire kwan ama asantehene efa so ama nkumidie bae ana obiri Komfo no chenso no wasa o Motia ni Motia so ya wanwade no so no Motia Komfo no Motia Komfo so na Buobuduro so no ana na ode bibia muka se to ageni munyam na Motia no dabi Buobuduro so oni munyam as ye ko history ni ma ye so Motia Komfo o ye Motia Komfo a wotabo Motia no ebi dina kire me ebi aka ho sima bo mediri Kwaku Nframa eti Komfo che bonu suma ya no ote ho a ye Buobuduro ti Buobuduro ma enti o pa bofo je tu men kwachi beifo tiga ti mekire tiga kire be fia ha e ka tiga na che si je tu na kire fia tiga na e je tu na e Bosom panyini tiga ti mekire mami otu wei he se wa me na to ha na beda sorry mami otu wei afini fani ni nua ba kokoko no beifo e che no je tu na bo no kontimi e che no enso tiga che ne ba ye no edini brebo foje to se foje to na chi fi so na e Bosom panyini o ti asem no ato so nti Buobuduro de wona na ye Anokye suma ni nyina no wona da no ento chechecheche kura no Buobuduro ese Anokye odure ha no de abashi fom na fifi na abo no otwa bode otwa nda no a otine na afra betene na ye Motia no a fi se Motia no ebe no se Motia na ya ade ama no obekase Komfo na chi no so na ya Bosom no a ni bibia ni penya ni bibia te se enipasu te se da na woka kire me no a Anokye beti megina ha ene wakasa te se de Komfo na chi na kasa so na nya no a oti asem no so ho Anokye obetimi no wagina ha kasa enso bia na ye Motia na ewura no na ode yesankire ne so dem jena se sanatiye enti Motia de obubi ne mu Buobuduro no ene ye kashia udana suma ne nyina no that's bofo wo kire Buobuduro nsemo e de kire history no ene ya bete Buobuduro ena ma ye bisa wo festival no so na wo ka Buobuduro no do ko na ka Buobuduro se pesi ye hu Buobuduro no sesi ye hu se odini free ya kan se ewukugwa ene de ne ba agona ene sisi e wawu Komfo ni wuye no onfa obia Komfo na chi ba santimen wa ko mu bi Bosom Anokye obiri Komfo no chi oba santimen mu no wa makom obi Bosom wode na de afiri apre ni twi ene bae apre eni twi ene bae ene so wo he odi free yafurumu ani asase so ene bae woti asem no odi fasase so nti mu hye ne ho nkomana Anokye obiri Komfo no chi obi anhye ne ho nkomo na na o maame na opakora na omomobo woti asem no melo bi hye ne nkom so obo konkon ba ana hye ne nkom Gabriel bay Gabriel ne be hye o hye de nkom o hye de nkom o se obe wo ba beni o ye de ni ya tu ni din Emmanuel de mo me mfa krata bi na adam o te hye no ene wo wiase mo bere no mo me mfa krata yesi eni dwa enkum dwafo ye de ye kan ye kan ka Yesu Kristo metima kan nsem ba ko mi ni ba kire mo ka kire enye
tibe ka ba ko no mienu bi a kire mo ka kire woti ahye mo no meti maka se ne be ye firi mo de ka be ka kire mo ye be ye firi mo to Yesu Kristo mon ka fura wa hono asante fo se ye we chechine se pesi jaso ye den ye we chechino na se pesi jaso so hono ti yen fo Yesu Kristo ne mele ahye no ntonten ate bofo nyamesom ewowo obi ka se nyankopon ni asase so na oboa Yesu amawiase a na oboa Yesu ho se Yesu ba wiase no so obewu so awu omo so obewu na de onya hwe so na so awu wan so firi bia ko bia sa wan so le firi bia ko bia mnofo nya aye camera biti wonya masem wo se ne tebe ko ne tiem ene te so ko ne tiem na de o sabe de ni pasa ko ye o ko hefa omubua ese Bible na ebi mo ho mo enwo mutu ko so maami mem ka sam nkyerɛw Bible no enipa da twere Bible enipa bɛ wɔ ha na twere Bible Komfo sa twere bi Komfo ko dwa twere bi Koku Bosom twere bi woya twere bi woya twere bi obi so enim difo obi so bɛ sɛ ne de ɔtwere no ne de ɛde ɛbam mo ba yɛ sɛ bɛ ti bɛ ifo meboa mo ba akɔ yɛ dwodwa na ne ne ɛna hyɛ Bosom na ɔtwe ne ne yɛ sɛ bɛ ti bɛ ifo ampa bɛ ifo ba hunu bia na ya humbe what is ebe ka bi ho asema na yate me dia me twere ma bompa ya me na bem entaya mo sheda na mama na bem she me no yenti be ka asem nkyerem na kwa aye kontompo oye de ya beba katibo iso ba ya ka chose bofo je to de ni kyerɛ ya benfo edwuma wo ya no o de bayiye de wo ya bekyem ya ka sanjero to o chiri bofo ni e ka bobudo ho asem obetimi aka oba na be man kwa Buobuduro menta hu shekaba Buobuduro menta hu shekaba to be de me hu no ba Buobuduro me hu she ehine so obi hu be de me Kwaku Nframa de me hu to na se mu na mo sunsun de me de me hu ni to bofo o mu se o hwe me ka se mi a kyerɛw ka Bosom nso atano abosom nso ka ne sei ka oba nso atano oba asra omuntam ka hye etunu hwe be ma so atano na oba nso nu so ya mu abusa kukuo na drowum na empredem obo so chechechecheche ne nso na bem na waka asem na woti na waka kyerɛw oba de no na be ma soa tano enso ne e ma ni bi so tano oba ko so tano se ka wuwo oba so tano e se ka wuwo ka wo kra wo bi ka wo nyeni pa bi enso na ma so tano Buobuduro de me de me nemu na beto ye ne de me ma nkore me hu hye ne wane wo mu shekaba bi wo ba bi dia ene bia na ye foforo na nye Buobuduro me nemu no to se na aka se Buobuduro no ye ofufuo wo mu no nka fufuo emotia be ka fufuo okay to na aka Buobuduro nsi ye obi wo fufuo balakashi balakashi fufuo na me ka na me ko kan se balakashi fufuo no Buobuduro wo ta ko finsu wo oba asumane kan no de mu no Buobuduro na anwa no tano ko fine kan no ise Buobuduro no so a enyeyi entinkaba enso so Buobuduro ni na ta ko fine seketa ko fine Buobuduro ne nam ne yire ba de bema Buobuduro no wale tano no enso ba ye no Buobuduro na anwale ba no tano ko fine ko wa no enti bofo mambe se wasemi yo esuo abna ofi obetimi aka oba ebema we ka bema edetimi ka bema ka ba na Buobuduro do anka oba debi enye sume nyina anya tano nyina timi ka ba enye sume nyina Buobuduro de debi o ti se Buobuduro ka oba o kwa fa se hu se Buobuduro suma na eba no ba Buobuduro da na me kampo menti se yesi Buobuduro Komfo na eba to ameze Buobuduro no tete no otumfo se etu odikan edi twa asa wiye no ana Komfo wiye no enta fa Komfo sa wu Buobuduro enta fa Komfo sa na se bedo ya ti Buobuduro de na se na ne ye ka Komfo nochi asem
ye pese ye de Komfo Anokye de kakra so ta Buobuduro de no echi na ye de wie ye nsem no wo ka Buobuduro ho asem ka Komfo Anokye ho asem Komfo Anokye ne ye se Bosom nsini so ba okomande na ade na ba wo ka Abosom na no command o mu do mu yedwuma na sa time no na wo de wo ho me de Komfo Anokye de me nto na moda to me nto na moda ma on le mo krada to ne ba ne say na be hu ne history say penishem da wo okay ana shebi ye se su na ebo se ma no so a enye shebi nim na shashe fishim be wiase ja no ti de betu no kwam bia ne Kwaku Nframa ne Abosom nyina yehu bi so ata se wono on de papa mo wale no de twa sapa ma asante samni ne so nyina ho to ye ba yesu say ye ni fin kakan ka beto Komfo Anokye we kan de we so ofre ukugwa we so ofre agona we so ofre sei obeye ne be sei na che se obi asem na okana ebobra na mo sunsumu na mo nimu nam obi Komfo Anokye won ofre agona otom ofre genchira tom ye si ofre ukugwa ukugwa ne lete eben owo no ofre waton ene oba denchira de na akom nyina ba ho ti denchira ewo no konya amane wa hemfie no samre okonya amane to firi okoye no mode bona wo bone dia wo ye no okonya atan so okoye no okonya atan wo denchira ti na se edon no ewo no na Komfo wo ne mpanasem ti ni ye wo mpanasem eto enti ba sa no na se yeta no asembia ne asebia ya fe na hemfie ne yeta no samre otumfo se etu so pekonya atra so enti wono no okodenchira yawo no okota kodenchira wo enti mra okọ wono no kohu se okohu ka se Anokye bi Komfo o denchira to ade oka na se ba ko ne ba mu no sa adafo papa mi nimu no so akama se na bam pese me ne tra ode ne che no ode ne ba santimem so de se ba santimem no na o sa se oka asantememre o kire kwan santememre o kire kwan entimre o kire kwan na santememre a etwa asa yetime kunduru ba bia nkurumidie ba bi no o se da bi ade obi Komfo Anokye aye die me man ntere ba bia onko tra agona no ko bon se sen no ko mo satem agroso yekrokutu abi samre no ontom ne nesiwo entomme ontom e fa no ontom tua bi nesiwo etete ti wona ekotwa asase ma na okotena ye e ball sisi odina so manyina gogoye ti mra okọ sebi agona so kodi agona hene o se tu bọ no ma hene na wa agona na o yekro ne hene esa ye Komfo ade okọ ya enwa ase kokufiri so ye hene esa ye Komfo sana Komfo Anokye esuba ye sana tie enti wono de otumfo se tu ena ma na be bitena ye se bokodu ma na afọ hene kaka saye no Komfo se no te so ha no na force Komfo se da bi ade fefa o ya bokro no mamu asase wa tu betena so ko hine ka sa na o ma Komfo se so betena Komfo se so on free ha so ata se mo no on free ha so hono sanete ti adwuma ena o de ba ya ena o de bu akura wa hine ma ne ba bi atena sanu bi Komfo Anokye de na ko ye so ata se mo no sanete Nti sisi ye hu se otumfo ene kofa ni free o hene ba no wahwe no shawe ne moto kakare ni otumfo ene kofa ni free denchira de ne ba santememu ene obeman baby tenaye obeman baby tenaye na de biom na Komfo Anokye eye de bo asantema we no we bofo betime bo bi so actually abrewa yes your history Anokye ubetima nantia anu obi Komfo Anokye kura no on trafa akumu ochinchira mama no ochinchiri kuro so odumi ni pani bi enso kuro odumi bi odumi nsuo ade na sisi anu abeda na Bosom ana obi Komfo Anokye tumi a oduma ko de ma na sumo tumi oduma ko de ma Anokye no se abibi fo hwe ni ya ko che Yesu before she yan ko che Yesu
Anokye Komfo nante onna uchini fi se oja santimesi wo samene kwa santima kwa de ne ho kra ne ye ho fi se ebia ekon betima sase hia ba biem emusu kire musu yie kura sebi enyeye ena empija no wotimi duru wo no wa hye nko no ayi bi wo kro num na kro na agina saa no oye ya no de ko Ofo betimi akire kuro bi a utimi ko gina ho ebia o kanche ana so command mai ebia ekuro no na enema nkoyi a ekuro ni beye ye ma sisi ebia fa se sa wo kan bakosema betimi akase ah se fa yase ko ye bi konta se ko fa yase besi no dia ah so gina wo ewe besi tinte so go fom a ko fifo se kro ni gina ye ni ebe aka kro be ka bebe ampa kro ne kro kutu abi fia kro na tetra ya kesia na no yeso bi ko twa besi na to akone so wate ho asem obi ko twa besi na to akone so besi no itwa to besi ka besi ke twa ke se ke wu eso se asa fefe do se asa fefe shuwa hono asa fefe entero che Komfo bi Komfo de oye bi pa to enti de na e ma na tu ekuro ni den se feyase abakosem bi wo ho ana feyase no feyase no ne kuro no worada kuro no Anokye beto kuro no ne wo wote asem na bese ene wo wi ye dugo wo obeto kuro ne wo worada ana na Anokye ko chichiri kuro no ko tu kuro no na wo chini ya ntudiro wo no kuro wi na me ne pija ye kuro ya we ka behwe ade be muso ne esa be firi wo na me de besi ejina ewo sa feyase ejina ma santemai ama sante ye kra behwe na besi so di si won so afi bia so ba ko eso ache tuko tinya besi esi wo kwa sisi o twa kuro le o twemu na no hu se kuro na se wo hyenkom no wo bua kuro no ampa odi besi ne si kuro no tumpon a nyenye tumpon enti ye ne hyenso ni bia antwa so odua kodu wo antwa ya odua kodu wo kodu wo hia abontrim wo o mato ya fa ho mato wo da fa ho oduro sin senso da we enso be ka behwe enso be gidini ko prince wiase be se wiase so ense da enso so ense da odu kodu ni si wo kodu fifi prince ne ye twadi enten twa we twa empelifo ne bi twa no ma de akọ o yini fie mo ya kwa ya mamele koduro o si o matwa wo do afa ho sisi ya amekase ti no chi de kuro bia obeduru bia tumi bo bia no on tutu na shi oshira kuro no to ye beti se Komfo Anokye ko wiemu ano osa wo wiemu ni ade na no ho asem te se eye no kwa bi no mo kan na se adada bi no mo de dada ye se ne o ka se na obi Komfo ti mai sikadwa kase afia sanse so aba suro aba abe so tumfo na so a ewie no ntum dungo ana na ye mo na Motia mo na mukura no mo soro na se to insenjeni ni bia insenjeni ni bia ni nyina oyema Buobuduro me sise Bosom bia no aben insenjeni bia no Bosom panyini wo wa oyema Bosom panyini no wa se no ka se ba ko bobo foje etu odene te gaso che bo foje etu eni te bobo foje etu ndi so ne de ka wale Komfo ansa se na te gaso be wale Komfo te de panyini ma no te ka se bia bo foje etu sa te ni munye wo ji nyina no ojima Buobuduro e ba ne se no wi ai awure wa no o ho de no so tumi we nyina e ba ne se ashe we de menka bebrebe ekodipu Komfo Anokye asantefo se wo kira patre ene ko fo oba ene oba ne ko twempana o woji sikaduru aba anyway omoboa enya patre no we no wuye enya oba ne kun no eje sikaduru akwaji aba so koju wo safo aba omoboa da wi asantefo ne enye Komfo Anokye ni tinyina ne bantu magin wo a opuja na hye no a wo no a wo ni hye no oi
ye mo ne be ato I want to see no I want to see no I pa na asem no why tie mo ne be se mo tima ye film dia ka be ka kire mo e bia na mo da koto wo mo yi film dia me ka kire mo mo ye film ma ko so no Fako. Na so we advert. They say advert ayi Komfo no chidi na me ye. Me boa. To. Se bo ko abo half time. Wa sha she. Owo ye ko she ya oi. Ai o ja ya oi. Ye na de ye o she wa o. Oi. Agwashi oje to ya o. Pia. Wa bofo. Ye hu ne ma bofo no che. Ishika wo matana she. Fa de tashi. Koto enshabere wo moto. Wa to tunuma shi shabara. To. Bofo ada ma ye hu Komfo. Ye ma oba be ye ni bebi a osisi gina ye eni ade. Bofo ade nti na osi gina ye na osema ponche mfa gina ye na se. Sine chiwade no. Bosom Buobuduro no e na chiwade enti onu so ochidi. So ta se ana oba bibi so a Buobuduro be kyense monkwanko yiwi efanyina santeman. Enti so ya na se saabo no so oboda wuro se saabo mi hia na wahye. Oti asem no nti wo a abore be fa hye no okro ni enyina ena okro ni be hye. So ta asem no. Sanatiye. Matias nti ho se Buobuduro na empa aponchi. To. Bofo kasem no so odumi asase dumi nsuo bi. Sisi eda so ye adwuma ubetimi abo nsu kro ne asase kro a wodome. Enso enwumunam ohu bida. Enso enwumunam. To. Enso bi ase enwumunam. Ohu enso fenipa. Enso bi fenipa. To. Enso bi fenipa. Oya shuwa. Bosu ye chinipa. Bosu mi na chinipa. Menye dabi tise bia do bia ye obeyi do chibeyi wo ho ene ye wodi okum nipa wo ene de so bia ne field nti ene de me na owu nso bia enem nim da so nso so enam bia enim da na bofo mi enso etene de meba ibe ka asem bia kire wo enye ne nkwa nim wo ye adwuma bofo yate enyimi nsem nyina na mfa nko bofo mate me ka de modum de modu ba kun so to baabi na da baba ne ma yapie na ye de ko ti asem no wo jimi nsem nyina kwa bedu baba no minya bi nka afere be ka be ho asem be so kwa wi o se ne poro wo ti asem no hwe be de asem wo ye fato ho da kire wo ye wo enso bi wo wa fa nipa da entimi so mfa nipa da ye wo enso bi wa yuminam wo yuminam wa wasefo nyina be hye e wa santimam ha so ta asem no ye wo enso bi wo wa oba tan e ka oba tan ne de obi a wo akora hye ne chakora nante ye fa ni ntwa nsuo no kasma kire wo asantema ye wade ne ye shaade asantema ye wo enso bi nso a wo swa wo ye kokorowa gota fam bibia fam ele de chechira asantema ma asantema ye asantema senso ne Komfo na che nya senso na ka asantema ntimi nyina da enso de mienu kase pa ene bobodi na kire wo ye wo so sisa ene wo subiri so subi sisa to senso no ene de gina asantema ma asante ya asantema wata asem no to senso ni namnim senso no enamnim Komfo no chinsa no dwuma ni bia ebi no enamnim
nemum udi ntim obaba yira efani papa esade so kuma ase timi bu manfo da nyina fa no nyina ko nso namnim senso no so oni gota nanam opa sesiya no fa gota bodua kunya gota bodua na enso ntofo gota nim ko fa saa subirinum bidonyame ekyenyama ebechu sesiya enti senso na sem no de wimu nam de botra de montra de wi no mfa nto menim se Komfo bedasi ye chef na ene ke dasi ye ne no koye debia eni isa ko ben enti epese isa bere ye gro kakra amba Komfo yi muso de dasi memo masaba mo ba sa insuo na kanyina no mechire pa tete nsem pa insuo pa tete admakase wajiribo wafara asansu kofu emna Komfo chubi Komfo ka se wahene tufo she tu dikan se yamfa obi ense nipa bi animu so wahene bi animu so asante timi nim konim no yebetwe yati na samra nso ofe so hine odi kan so kontokwa na sesenyanka wono ka sante so anya asante wonde chetre se to etina ko tonsum edi trenu ko wonde bawura nsu ko tiye ko yi trenu fim pie e be sha sante mansem sha fe so nya meka no you afia kente odi kan na sa ka no no o wura nsu onum on so no abene do ma hene no do ma kusi wo mampem 20 se 10 tone echa do ma kusi 60 no mo de ba no etense ko to nsuo no se no so wabene so hene ne bowdo nsuo no o yi tre no o yi pie no asantema boje so hey obo to for na pede yi o se no mpasa se o ha nyina tifini atoye emu ani nko obedidi akọ o se ei na o to se bo na ahemfo no ebi fa godu ni we o se me pamu ani nko te ha asantema mi ha se no a ne ko okun ya okofa asade ne ba santama no le me nya asase sa no na asase ne so o hini bi ani wo o ntimpani nsem ewowo na ye na titimpani nsem no ye nka fa nko to afidie so bebrebe o ye sa na uchire obi ase so ho no o ye sa na uchire obi ase tina ya na Bosom ase no ma ya ho ma bo poso e che ko Komfo ti ya na dia Nframa fa no Komfo o na te video so a o kire otumfo ase be ya no so ho no de won se be kbetima wa wani aka kire papa so ta se mo no enti o de emre pamu no sebi isa bre mefre mo isa bre de mama minye kokwa asa o de me kasa se wona ya broche dwuma pa ene se mo kokwa brante na ba kokwa brante do mu wiase yo betima kire mpani nsem wa na hane ya o de betima kani nyina nti isa bre mo ba mo ba de on bia no besane aka kire mo o cha se ba kwa me pese me bisa o ye beti se konfanoche edome e kan say ekrowi okaso bo jomai no krobofo no bofo anu so ba sen eni ene kure krobofo ju mo ye pa ya ahweniye mo adwuma pa mo ye pa ahweniye pa didi gu yensa ne yekon ne nan ne bibia ne udiri hode ye no a omoye na Komfo no chi onante duru babia okosa na mra okoye no wodware tinama ne kwasa nsuo enti no butu nsuo no sei obogu no ho eketesha miensa obogu no ho sei ya bema baako ede hunu ma no ma nso kuta sabe de ketetwa hina de konsuo o sa papia wo twabra sa wo dware mo ko munsa machi obi Komfo nso so sabe no na chi na hwe omo ene wo dware wo twabra sa gunachi
ena bofo no musa machi o kan kura na mfi ena bofo ndi okwa akire kwa enti mane tete ya se da bi be ma ni na chi efe na wa mu ye kama pa akono enti e de ya be tete na ehunu nanim na ahwe na ade ne keke o madwene no ye hwe keke na adin so ma hunu enti mra bofo ro kutatu ka so omunsan se bofo no bebrebe wa ni yewu wo hunu ye no watafa wo hunu se nipa no ye nipa eno Komfo bi nso o bantam wa o twa shawra sa no to hunu se bia e nso no kwa na ye ni ho dia a kire nto mu nko e ma se be head akono ye tete afi o ma ba teta duro bia be bia krachi dai obiri Komfo no ti yes dan ni se o bonso no ko so na o se mo pama ha mo ahwe adwoman di adwoman empa mo so da mo bodi kwata kwa weye ende o kan no kore ewo ende o kan odumi wo ye adwuma so obi ene obetime yi sa kese na debi hwe ko agora krofo so ko ye bi da wo obiri Komfo no chi wura mu adunu ne to se si fom adroho baby a otena ye no mapim se ne won fuda ewo enfuda okokura bi so eno de baba saka me sha adakam oto adoma bi ko so krin ne bi bwa oto ko so adoma ke hye asinse wiem bapim se ne obiri Komfo no chidie me se ka ko shibodi ne nya obiri Komfo a ko be che Yesu Kristo din no bofo eba ne se na obiri Komfo e chaw kaka esu wiwi mu titimpa ni sham mamone be kakra wati be shirawo ada wulu mebulu asa bofo de ni nyina abane bensa maka bebrebe insu na asem no ni bebia ekono sampa boa no a o ka ho asem na nya obiri Komfo mpaboa obiri Komfo ko no mpaboa ka kire no obiri Komfo no ntan hye mpaboa wo hiri bi mpaboa to ene obiri Komfo giye na wo ba no o ti asem no de go left no ene to mu chacha so to mu no so no sanso no so no sebi kafracha ese baka se nsu bi wo namnim nsu bi edwumu nam nsu bi wo kafracha emfani pada ko puse nsu no kra no enti de kra se kra no odo ko no che kra no wasaka se tie nsu no tinenyo obiri Komfo ne mpaboa hye no ene kan nsu no hini bi mpaboa ko ji ya wo de brasa temfo fi obiri Komfo kra no o hye mpaboa ne hye fom ne de mpaboa kaka ono wan hye tawoto chacha wa hebi obi o yo hene so o hye mpaboa to de bia obodo so bona sene na bofo ene ne nyina okwa nan ne ebo nsu enim ewo hwe me kas ma chero me ka chero wonde ati bofo ye wo su ma bi wo yifiri mu sene ne bofo edin komo no se nsu bi o ha echi no ono abeto ne safreye na abakosem bi e wo ho no otumi adan ni nyina de a kyereye ene yenkomo twetwe na ha ene brebe mai kwan emi edi esi be so de wonti ase bi agegu ho mai ana ase obefa nana Kwaku Nframa kwada obefre na de wonti ase bi na obusa no What's you dine away? Open so board dinosaur, open roofing tiles, papa. Now they are board dinosaur, they are jack. Hey, baby, back open and make come for the amount. And one is say Marful Ventures. Say Marful Ventures, ya kwako for stone coated metal roofing tiles. Papa, ne board platform, Edia Pro. Jack, your crow from adjacent Air Prime Cars. BBN, I'll bet to me a 0244 87
0301